Nana, you kasa be say Fɛntemfrɛm na mene so. Fɛntemfrɛm no kra yɛ dia. Ɛna so na yɛ kan bi no binti ase. Na yɛ na Fɛntemfrɛm mene so. Kasa yɛ kyerɛ sɛn. Ana me dase. Nana no say Fɛntemfrɛm mene aboaso no. Wonso o nipa wa setena mu no. Hwan pa ana wa tu ho asi wo se me de me wo bi ama na aso so ntima ma na aso no so bi na de da shi me ni wo kura wa bo ma busu aduana se ode ma ye nka yidum o ya hwan Fɛntemfrɛm hwan na o Fɛntemfrɛm no obefro se mi nua kwa me de o ye me Fɛntemfrɛm o wona ma ho kire bire mu timi yimi. Subscribe, like and share. Do but my and so subscribe. Me pa so be some say me Fɛntemfrɛm no hwan. Me Fɛntemfrɛm no mo subscribe. On subscribe ya say juma die be enimu. Wan hwe sa show ya. Mo na ma show yi na de be say sense mo kan na dura chiri. Enti na de be say Fɛntemfrɛm na say me Charles me Fɛntemfrɛm ene wa wo hwe me wa onya niwa. Ene wa de hwe me. Wa also subscribe na subscribe ya no na me sro. Enti me Fɛntemfrɛm no wa subscribe ye. Ana say wa o hwe dwumadie enu achiri. Ana say wa pese obehwe. O na ye me Fɛntemfrɛm. Oni nipa me sro. Na na me da se Fɛntemfrɛm o me so ena o chire me da se. Meet Charles show na wo hwe tete obi ka tete obi kire na wo hwe ene da foforo ya ba na de bi sese nchen na ye dan no se ba tete ba kwasem a se region bebebe ni mu no okọ hafo mu ni mu no okọ bono mu ni mu no okọ asante mema o mu ni mu no na odi dwumade bebebe awo FM so radio so tese yenti bibiase a no ho ne ekobisa ene say de yetete obi kan tete obi kire dwumadie o micha so abakwasem nkire mu edin bi nkire mu ebe bi a wonti ase ni nkire mu nyina ha na obenya no na akwa aba mejo so na ene de yenkere ho mpanyin wo kasa bi se Amoawisi a owo abeduasa agi abayɛn Amoawisi a owo abeduasa agi abayɛn mpanyin kasa bi se ya ede bakwasem na wo ho ede ebebi na wom a wo se ye nkire mu yete ase me kasa mu no Amoawisi a owo abeduasa agi abayɛn odidi so nwamu a ene ekunu Amoawisi a owo abeduasa agi abayɛn odidi yenso nwamu a ena ekumuno enwa ya nwa sa ne na mafo kura de omuni mu nwawe ne da mani kodwom so okoto nwa okọ enu aka kire de oton nwa nse wuntu mame ni wayi nwa na firi ni konkuro nu mo wie ya anu aje nwa no de ko tete wo bo se penna ya benkwai na penwa mu ahoden enwa pa sa wo wi na betimi atena onipa dua mu ya adwuma age se wo de nwa nsuo kan kwa no ho Wizate tefuano no mutumu a ni ni konkuru na sisi adeda ya owo hwa obefa no obonse nsuo bi wo mu aye bibire
eti se wiem nsuo bi na begina nwa konkuro num mo blue nye blue black kura blue saa na egina nwa konkuro num na no na so otu nwa maako se wo ha obehwe na wabehwiehwie nwa no nsuo na egina mu no de obeba de egina mu no enye bibrebi a wo hwie nemo mo bo se gina mu bibre ene so woye nkwai no sabe nkwai no woye wode prekasa tum wode atieja atum wotete ho kwansɛn mu a yɛde nɛteɛ na ayɛ sɛn no wode atieja atum na nkwai na huru na ebebene no no akɔhwie nwansuo na wɔkɔhwiehwie ni nyina no wode agum wodi gum wie ya fe ufiri no ho eba no ate so obi ye nwankwai enwa na ensuo na ewo mu no anke nipa ke yebeka se emoja no eno ne nwa na ho odene nye ne nam na ye we ne dwadwa no ena ye nwa ho oden edi so wi nwa na ase wodi atuje obi ototo nwa awie bia no enwa ho ahoɔden ohwere fa kase enu modenti ne yototo nwa de etu tete horo be nse ekɔ ɔwe mu ani atwafe ma nyini de eden tia bi ni asensena no eduru se ye enwa dwane na obunsi ye de hyɛ ni ase ni yachim no na nwa na yi afirim ni ye de abaye nwa dwane ni aho ni akyekere ne bra eka bra kyerɛ sɛ nwa na ni dua no maako dumienu akyem kaze ko yi nwa bra me mfa nye nkwaya no akoyi tia baako dua no tenten baako akyem ni yedumienu ende wo ma ani eton nwa dwane no kane no wo mu na ma akyekiri dumienu so opɛkyem fa ni akyem nsia ni amafa enwa ni nsuo na ewo no mu no ena ye na ho oden nti se wo ko fa nwa na wo ba ya na de wa bebo na ni nsuo ni nyina atene ko no wayi nwa na wo ba we de so nya pa no nya enwa e ba ba kan nwa ne na dua ne ho asem nso Amoawisi owo maduasa je abayɛn wodidi enso nwa mu a ene ku no ena amafo amaba dodo ose netimi no obi batena gina bayen abatete man bibia dia obahwe na bia no papa ni bi o maami ni bi na nyame abo so wo na ese o hwakola no na daachi wono nso hwe na wofo na hu nhira ba wo na otete no so no o hwakola no di ni ko school a owie ya so de ba ko wari na wa kan no otiri mu se na we kura nyame ba me bo no ho ka kura se mi nyamfa so bia wayi nyame boni aye bra no to nche ya no ko nsuo manum oniema efia no wasi no oye duane na wo suma no ende wan ka se yi obi ba Amoawisi no onu na wo ye ewo maduasa e kan so obi awo aduasa wo hu nipa awo aduasa minu aba bi wo ntafo to aso nan onu so be wi ase wo wudu ba konti se ntafo ni nyina tete ase ne ye pa fa mu a ususu se ne madodo so ala ta se mini maami bi no awo maako aduonu wono a wonyinsen no awo sa maako aduonu na hu maami bose si wo gina ho a ne tenten no ne kase awo maako aduonu na Amoawisi no awo aduasa na ohunu se kurom ho a wotie no woye ne mobbo a na wo mesu ha wa wo se a na me bama me ma bebrebe yi o mo kura se nya bibi mi edi no nso bayi no afa abaka kan ne de ho enti wadi abayɛ na mankwala no afi de aboro so ne sa na yem ye eni nkwala ho adaje owo nti si wo mu fira bontene ba wo hunu se maame ni die ni ana ho na duane kura he nanum aware sa kura obisi na yi mame
no wagye adi wo fira asante ase mpetrensa Amoawisi no wagye o renkwala na gye enoma kura yitu na wiem yawanu ma bi te sakroma wo kwayim ukuna onina mbia lumu hatu ni kasi ya te sasansan kroma ya wano de se enoma boni ntokuro ni mpirebuo mu no o de otu afa no waja ne mahu obekọ ne ntiri hyensin bomu wa wo maduasa esa akochiri wo bi badi enti ya nanan mo fra no badu a oyimba na wonso ele emobrofo masɛ na waje wo ma wo hwɛ wo mo na wonfa ho ya ntoto ho no wa kwala na me du gina pen bi ti sɛ de nka wo ba ka abɛhwɛ no Amoawisi na nkwala lu fira bontene ba isa wo mo ho ani kan ye no ne de wo mo ye no nti maami wonti jai kura na da kura wi bi na komo ti abrewa ena ne yonku bia wo fufuo no wayi nwa mu a anu wade ato abrewa duane so Amoawisi so ne ba ne we de nyame adom ne fie hodin nkwala ni nyina kwa bonten aduane de wade awie aka nwanu mu ya no ti se nkwala ni dimirika ye kona na wo kom de ye na ana maami se nkwala be mmadi aduahunu madi aduane awie aka na maami ba wie na nkwala yi bai nkwala ni pie ya maami no fa wan so obawe samo o mo hunu se we didi nti wo mbaka so mo mbi nti maami no de nwan to nanum wo mene eni ko hia no e ko hie ni minimum eno anu no maami na nsori biu ofra santi ajin petrensa ni na wo kwanche ubedu oni atonwa konkuro bebre guso ofra santi ajin petrensa na enkwala tetie ni nkrofo abayɛn nti onya aduane ananka so otono boase di nanka ne kra ba ne ho no nkrofo ma wo hwɛ wo mo ene ne nananom ne ma eho ahomtie nti omene nwamu ahia no wi ti maami no wu ya no na mpanimfo ye Amoawisi nie wawo maduasa saje nkrofo abayɛn tete yei ena maami wa aduane obi kura akwano aduane onye bi nie ena de nwamu ena ekunu ena ma mpanimfo de ye kasasa Amoawisi owo maduasa je abaye wodidi enwamu ekunu na wonso maye no so do se na woje na de besi wo ni nkwala tete no mo brebu na we de metaphor no kakra because yesusa no sa me ma menya bibi so dia le bia ye konda na edribika ko se mu so mfa mu musu sem so Amoawisi wo media sankro oje abaya kro didi Emma ne kuno mam kwan mi di mede mabremo mam kwan mi di Amoawisi owo media saje aje abayɛn kra no didi emma enwa ne kuno mumfiri me sonko na de adana abayɛn mede ne bi ehia no mawuo adana abayɛn mede ne bi ehia no mawuo firi me so mumfiri wonko mabremo ada mi kwana mawo me yewa didi yewa yedidi mi kwana mawo Amoawisi owo meduasan agi abayɛn kra no odidi emenwa na ye dai ekunu enwamu aye otope ba ko ne kunu enti sadate se mpanyi kasa ya sa na kire enti sometimes se obia o ha obia o tuetu obia so ne yese mami o se mami kwan na me hu me kakra na Amoawisi kura owo maduasa je abayɛn kra no enwa na ye dai enwamu ne kunu enti sometimes no I was say man for some briefing space yen hye nipa so pisa sometimes no wo dia de afro bi won say na nipa ya mekoji bibi afro no ebe so no okupa mu kuru afro bi ho open mu 1 cup no ebe so no but what I say sana sa kasa e kire
na na da se ye ko break aba ye ba ye tekasa bi se Fɛntemfrɛm o mene so sa kasa ye kire sei na na ba bekirim Fɛntemfrɛm a mene so o mene so e kire sei na na da se ye ko break aba meet child show na mohwe nana yo kasa be say Fɛntemfrɛm na mene so Fɛntemfrɛm no kra ye dia na so na ye kan bi no binti ase na ye na Fɛntemfrɛm mene so kasa ye kire say ana me da se nana no say Fɛntemfrɛm mene aboaso no wonso o nipa wa setina mu no Wine pa anyway tu ho asi wo se me de mi wo bi ama na aso so ntimama na aso no so bi na de da shi mi ni ho kura wa bo mabusu aduana se wode mayen kai dum o ye hwan Fɛntemfrɛm hwan na o Fɛntemfrɛm no o be fro se mi nua kwa me de o ye me Fɛntemfrɛm o wona ma ho kire bre mu timi yimi Fɛntemfrɛm sa Fɛntemfrɛm ya ye kan nananum no kroni nyame anum enne nyampanimfo nyina na ado mu begina ho bi so mo se Fɛntemfrɛm a obohuna de kro se Fɛntemfrɛm mini so no asante ma nyina Fɛntemfrɛm ne ote kokko so ana se tutu One tia ba nwoma so one tia fidie so hwai one asante man nyina Fɛntemfrɛm ayom so ni nkurase nyina oye ma pie kubi obia wo som ha bia no o Fɛntemfrɛm ni na pia kubi we say asem si eto ha ni edo komanhia na se yebebo wa no nkura nana na ekoje wa no asem aka kire di obono so wo manhia se medehie na ade a wayi ni wo no kwa wo ni tumi se wo kaka so utumfo achen ame kura no na se nana betimi aka je odi anana na ye Fɛntemfrɛm nana betimi aka je odi a wo ye Fɛntemfrɛm ate nana ye Fɛntemfrɛm ene ye be ka Fɛntemfrɛm mo azo ade ne amfa Fɛntemfrɛm na nsusu aboa bia se aboa wo so no ya ye se Fɛntemfrɛm a emene so no empani se ko wo so no achi ni aboa nya sa na mo kan fandi ye se aso achi ni awo aso emfante no tete ho no ni enwo nwotwe owo nso a na yesu twa wo serious and voli timi wu baduji badujai wu duku ewu iha yo banfande voli dabi wamodi owo nsuma owu bi mpani fo se eye anfante fo hu omo gurasafo edu aboa kire so na se wo mu di wo mu afa hye na so hu enti enfante fo no o ma fa hye no e wode o mu ye Fɛntemfrɛm a o mene so no ye wo Fɛntemfrɛm etini so Fɛntemfrɛm ye wo baabi wo ho ansuo to a ebetimi agina asase nani a biretia bi na awo ya wo baabi wo ho ansuo to a ne nsuo ani apiepie ho efiri su to bre na kwapum so opebesie no ope nsuo wa asase ne so a utia baabi a na ha ne ka no wura edidua mo
ɛna yɛwɔ no a ɛno atene Fɛntemfrɛm yɛka no atene ɛyɛ de yɛ kɛntɛn demire yɛde yɛ kɛntɛn demire akyi yɛwɔ kete ahoma bi wɔ hɔ te sɛ demire na no nso ne dini no yɛfrɛ ne kete ɛwɔ hɔ mfia ɛwɔ hɔ na wokɔ kwae biretuo no mu a forest no mu hɔ sɛ wokɔ na wakɔto Fɛntemfrɛm a Fɛntemfrɛm betumi abu agu fam bɛyɛ sɛ ha ne goɔ so dua nsi hɔ ɛyɛ saa demire mfia ɛyɛ kete ɛne saa nneɛma na hunu sɛ ne nyinaa so nkasɛɛ wɔ ho nkasɛɛ ɛwɔ ho na saa baabi a saa no atena na bu aguo no nsuo bi wom awi abɛbɔ mfie aduasa koraa ntimi nwe Fɛntemfrɛm ɛmene so no Fɛntemfrɛm ɛmene so no saa hɔ no nsuo mu nam o kɔtɔkɔ da hɔ bi o so jata timi dam sebo timi dam ɛyɛ asase a wokoduru so a nsuo na noa wura no bɛsa ha ne go so saa twahia no anu ni nyinaa wɔ forest no mu no sɛ wopesi a hɔ na moadoma ni nyinaa ɛkɔ no mu nsuo na opesi ya na nsuo ho ayɛ ten na osono pɛ sɛ wate nsuo pampan wɔ hɔ na okope bia nom osono nsuo ɔbɛnum nsuo a gyesuo tietie mu ma ne hono kɔtɔnti sɛ wɔde na ne bodie no tum na sɛ wɔtwe nsuo no na kɔtɔ fam wura mu pɛ ɔbɛkeka ne hwene mu ne minimu nneɛma nyinaa kuno nti ni asi nipa bia ni wiase mu a bibi ntimi no osono kokuruko aboa kɔtɔ eni kuno Fɛntemfrɛm no na esan sɛ Fɛntemfrɛm etimi mini nipa na etimi mini aboa bia wɔpɛ no nti osono kɔ sɛ wɔkɔ no mu nsuo no wotia ɛno atena no demire ni nneɛma na kyerɛ kata nsuo no so a mframa mfa hɔ nti nsuo no ntimi nwie no wotia mu no tie mu no na aforo wɔ hɔ ne mu dɔ osono na no baako kɔɔyɛ no wɔde baako no kaka ho na nka watu na we nso awuram wotu wo yaba na wo yawuram wotu wo yaba enti wɔdasani kɔto sɛ osono aka Fɛntemfrɛm no wura na che no saa tɛkyɛ no a ɛtare hɔ no a tɛkyɛ nsuo no ɛwɔ hɔ no na yɛ nananom frɛ no Fɛntemfrɛm na sɛ osono kom so wɔkɔ num so a etimi kyi no ne kunu nti sɛ wobi su kye wobi otimi ka kyerɛ sɛ meme yɛ Fɛntemfrɛm a metimi mene so no na wɔn so hwan na mfrɛ Fɛntemfrɛm mina asɛm ato me yɛde me kɔlo asɛm na ato da bi sɛ no yɛde no kɔ Charles metuma ni a wɔn mani da wani mu wona mehyia wɔ misa Charles nti wo me yɛde makɔ so yɛde wobɛkɔ a mfa nkɔ na me de akura me ni adagye saa brɛ no no ama Fɛntemfrɛm wama me gya ato bi a me de bɛfa wo so no anya dwuma na Charles na osu ni no kura no on na se yemfa wo nkɔ ɛyɛ dan ne yɛgya wo ɛyɛ saa na Fɛntemfrɛm amene so no yɛka Fɛntemfrɛm a yɛwura ɛno atena bugu so no pebesiu nsuo botou ɛmoadoma ɛkɔ hɔ daa kɔ no nsuo ɛne ɛfrɛ no Fɛntemfrɛm na no na sono kopɛ bia no pebrebi no kutie mu na chi no gina hɔ kɔpem so wɔ so no wuye no na mpanimfoɔ ko huye no mo kan sɛ wi ni Fɛntemfrɛm a ɛmene so no wi ni wura nipa kura utie mu na ka mu a waka mu
utu na we de kona obo hu ana aka minim ave bedu a wo so frra wo bewu ono ni aka se nsuo bi yekoto ye na kasa nsuo no fa wo bi awo nsuo ko na numu awo so nse wo ko nkakra wo tinsuo no be da amena se ne bedu ano kan mu a ave na de aka nse wutiri bewuram tinsuo no ko walum na nso peso pu ba be enu na tete wono se obi wa haban num no wonenam na se wote saa dede na obafi osi ena de Fɛntemfrɛm bi am koduru ho Fɛntemfrɛm bi da wiremu ho no be ko na Fɛntemfrɛm no ka se wo no anse nipa bi wo ho no ye ho na me de minim se be se sasabon sama na sa motia Fɛntemfrɛm emini nipa mene so no December for can say Fɛntemfrɛm mene so na eye afro mo ba kan say afro atache emu omre nsuo gina so ne mu omre a wutie mu a wuye no ho asem ba yeden na se ya ni amre ho na se mema amba mu a ebetimi amo afere wo nkwan ne yefre no Fɛntemfrɛm dimu sanane da wase so wa kire Fɛntemfrɛm eze to wase ya inner forest no yo baby wa ho nwunu hona koye swampy place na se nke ne hokura no otumi do mo mane yeye Fɛntemfrɛm otumi no mo mane yeye it's so swampy say mad no very thick into the main room kura obayi unan no it takes some seconds to so wasunu nim anasa abo bi nim no kotiete no otumi dai akam enipa mpo otumi kotiete ma etimi mene ho nti Fɛntemfrɛm no yesa deep forest anasa ngurom ba bi ho nwunu a ho aya ateche a sabi anasa afro na huma edine nkase wo na enhuma eden eye crawling plant ne enua etmetene from ne nua ho no egum to wa hwa hu ahan gugugu so fefe green ahoma tie gum ahan tie gu so ti se nipa nim anasa abo bi nim na okotie mu kim nge se waka afro ne mu ti panin se Fɛntemfrɛm mene so no sana echire obia won nikaseye obia ye how mighty he or she is enti obia wode sabi o susin no kakra enti aboa so no Fɛntemfrɛm na yede emene no Fɛntemfrɛm aboa so no kosoro ba foma okodi agro wo saa place ho na America na ba bia ho nwunu a afro na atache ho na ho yes o madina aboa so no ensa anya de enkongra mu bi obeka ho ontimi ntune na mpo no wayedan wo free saa Fɛntemfrɛm no na yeda say meet Charles show ni subscribe, like and share. You could break up. Meet Charles show na hwe na mpanyi wo kasa be se Kwatrekwa so wo ntoma eya ti ni din saka se ye na mafo ya beto so ye ka bi se Kwatrekwa so wo ntoma ya ti ni din Kwatrekwa no ho na sa be mu nkyire mu se dia bakwa se na wo hu na firi na ebe wie he na da wase Kwatrekwa so wo ntoma aya ti no edin medika kan dada o mekasa mu se uni adajamu a yenko abontin tokwa se uni adajamu a yenko ko abontin tokwa
Kwatrekwa de said you nimni say will be a born who had the Jano and Chefy. Say, Ubi born who had the ja, say, well, you know whom to many and I, Beckans a Sebi, Dibimo, or Yarefua. Yes, we are both Kwatrekwa. Bibian Katana de Jasso. So are you by so are you Bema. Only a friend of Kwatrekwa. I mean, my dear back up. And one am the courtroom. And one am the room by me jolly amishe. My cover be a Nigia one am the co. Nani Gidiaba. Na I say, ye kwaji any. Na makanshi was a bra. A minyata de amount. Na mo adia kata ho. Na dia ko. Na die wonim Kwatrekwa no die woni bie no na ka kire die wo bepe bibia furu wo nzefe na wo Kwatrekwa so ɔbɛma ntoma ntie ni di untie ni di ye friends Kwatrekwa woni bi olibi ne die no kura na nu kwa kakra bi na kata na wo se baji bibi na wudi na chi no die mfa so no de bɛma wo obi a woni bie no wo ka kire obi sɛ wo magi bie ena di wujina nche baby kan say na o Kwatrekwa yo so ɔbɛma ntoma yi na oti ni di obi aka frɛ no Kwatrekwa obi a abodeja na o se baji atade ye no no obi sha anka ne se ko abodeja yi mpani su ni adaja mu an kokon abonten tokwa ye kan daja mu a tete ho enuntina na Mampani for yan kunto kwa wawade ase oba ohwie nsuo si adwaye na ade ntoma bo mu pe na eso wura adwareye bema ofa otoro di twa wasene na abo ho adaja pe nse so opi abonten vi bibia betimi asi ama ntoma na efura wo na ade na etwa wasene no apa na se epafuru wo ho a no abaye Kwatrekwa o na se be wa baye bodam ni bo no ho adaja ma anso abo ho adaja enti empani se uni adaja mu an kokon abonten tokwa no ba bia wonu wo kudware epanimu pa ire na ohwie ni nsuo na semtente ene e wona amafo nyina so edin su esi adwa na nya frɛ ekuya na wonhwɛ na ho na obegyina bontina eno se donhwɛ miensa ni nsuo ni si adwa na panimu pekwa adware ni nsuo ni si wo na maami wa ko dware awie na oba bia nsu dware wie kura wodi bibia ko adware kura wasi ode kodem no akọ hatem no akọ yi foforo e de ayo ho ntu frɛ de adwaye ho ba no wadaja mu nyina da hokwa na du ya ne asie mu masini nkɔhwɛ ene de papa na ne de ne mpena no na ne de obi buru na ma yasi akorafo kan anya ni chibua ntoma sini bo mu no di mirika kiri wokodu ba bia ntokwa no wo no na ne kura na kura wokɔ na wo mo se de so wo kasa ntoma no wa panimu yiro yeni ne be se yeni na japade ni afedi e wo bai uni adaja mu na akopata bonten tokwa ye dai unim se ofira dwaye na eba adeti ni obi asem twamu na chenchina peso odu ani kodemu obi asem na etwamu akọ yesi ukure konkure nya wasem ofira dwaye na eba du huni kodem kosiesie wo wie chane beche ne nka ho asem no de wo mfa wani hunu na ade waso ni wa adwene bete pani su ni adaja mu a nko abonten tokwa ne fa ba bi ni Kwatrekwa so ɔbɛma ntoma no watie didi Kwatrekwa yi obi a woni bi obi a wadadaja no wo hye oboze woni afuo o se papa kinam kwafuo mu a mebre obodeɛ metu menka abre o
mɛbrɛ wo banche nanso ti kuro mo onim se woni afuo na wo keka we mu nyina nanso gidie enti so okofa bibi brɛ wo na se wo gi na kina ye kine se wakowia ne ye bɛkyewa wo bɛgi atum wabra ti kuro mo onim se woni afuo waya mo wi kromfo oseketo bi ansa wabatu tapoli kura no afa no odesene abafa tapoli no odesene olunzu okotu banje abro wo tina kuro ma olunzu okura kutokuro don fofonda de na nipa se ɔbɛma banje a wo kɔje ɔbɛma bɔde a wo je ɔbɛma mankan a wo je Kwatrekwa so ɔbɛma ntoma okokuru bia mu na se ye kyeche ne ma aya hwede wo kyade a odana se ye bɛfata no no age na de empani se Kwatrekwa so ɔbɛma ntoma tie ni di na me da wasa mo tafo na kakra sa kasa ya ibema kasa ya ibema ma se ye na mafo na kan se mo mpanifo na mo kan se aboa ponche ye goat ana se aboa ponche se omama fever dura ya hene jonso sa aboa ponche se omama fever dura hene jonso be sa aboa ponche jonso a eni ye yellow akokosa ade omo bunoduro saboa ponche se omo bunoduro ya hene jonso ono mo yare kura chen o yare bunu aboa ponche yare bunu kura chen saboa ponche se omo bunoduro ya hene jonso so ojonso guwa ya hwe na yada wase omo yate kase ya se Kwatrekwa se omo ntoma ya tini din Kwatrekwa yo obi a on hwe oni bi fra oni bi hye so no twa no beka pese oh memo ntade edu oh mesiesie o pa memo ahye ntade efe nko a bosumi ye besimi memo adisika Kwatrekwa so memo ntoma ya tini din Kwatrekwa yo obi a on fra bi on hye bi na esise no beka kire wo se bosumi ye besimi memo ahye ntade efe memo fra ntoma efe memo mentoma memo adihene ono wadibi ti Kwatrekwa so moment ma ya tini ni din sana mpanifo akirem mi cha show na wo hwe ene dwumadi no ye de besi ha na dasane ya sa ko panyin nchen na de me bo de na makohamentoma na ye penchiremu bia na de be mayen abakwasem nchiremu edini ebe nchiremu tete obi kire dwumadi na ewo meet cha show so na edawase ensa ya besa ba onche biem ada anya dabone no e be fie na ye no bedin komo na edawase yeah meet cha show edebisia subscribe like and share do betima ya na so be subscribe me pa so be say me Fɛntemfrɛm no ho ya me Fɛntemfrɛm no mo subscribe on subscribe ya say dwumadi obi enimu one hwe sa show ya mona o mas show yi na de bi sesensem wo kan na dura chiri enti na de bi sesem Fɛntemfrɛm na say me Charles me Fɛntemfrɛm ene wa wo hwe me wa onya eniwa de hwe me wa so subscribe na subscribe ye na me sro enti me Fɛntemfrɛm no wa subscribe ye ana say wa o hwe dwumadi enu achiri ana say wa pese obehwe ona ye me Fɛntemfrɛm oni nipa me sro kakra na me da se Fɛntemfrɛm o me so ena o chire me da se yemfensia